Me ne nya adwen. Wo ne no ɛnyɛ adwene. Baako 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 baako. Okay. Ewiase adeɛ baako ɛni ɛde na ida sɛ ɔbɛgye adura na ɔbɛsom Nyame asa. Oh, okay. Wode ase ɛna ɔmo a ɔmo twitwa movie no, chairman, ɔmo nyɛ nkora o. Ɔmo anyinyi. Ɔmo a ɔmo yɛ nkora te sɛ kyekye kunum kora sɛ mefa sɛ ɔmo anyi ano. Ɔmo anyi. Ɔmo nyɛ nkora biem. They are of age. Ɛhɛn. Nti ɔno no so ofii sɛ aduro so ɛna ɛna ɛbɛboa no a. Ɛna ɔbɛtua de act ne movie no a, ɔnkɔ, but aduro no ɛwɔ awieyɛ. Wɔawieyɛ ne ba yɛ ɔnko a wasɛm. Tí ɛ sɛ experience is the best teacher, ɛna ɔno nso Menye sure sɛ- wawura hɔ ne mu nsɛm tí na ɔtu yɛ fo yi. Ba ɔpanin no anwie asɛm ne pɛ yi o, wanka nkosi. Anka ɛsɛ ɔka me ɛte aseɛ sɛ me a mugi me kɔ aduro so no amoa me. Anaasɛ ɛboa me. Ana ebi obi ɔmo obi din sɛ ebi asomasi wei kɔ aduro bi so no amoa no. But wɔn ama obi adi na aka sɛ they should avoid it a, yɛ avoid sɛ wɔn na akɔ aduro so wɔ ha, because mi ti yɛ ma kɔ aduro so, mɛ bɛ ka kyerɛ sɛ ma kɔ aduro so. Mi ti yɛ mi nkɔ aduro so, mɛ ka kyerɛ nyɛ yɛ a yɛ kɔ aduro so, nyɛ yɛ a na edware kɔ tena asɔre dɛm. Ɛnɔkorɛ. Yɛ a yɛ kɔ disco, nyɛ yɛ a yɛ kɔ tena asɔre dɛm. Ah, nti ɔpanin ni samra biem na ɔmo yɛ hu sɛ movie fɔ no, obi akɔ aduro so na nkɔ wie ne yie, ɛkɔm Ɛyɛ ɛde hwan? no. Ɛyɛ hwan? Ɛyɛ hwan? Na yɛ hu saa Sɛ deɛ deɛ no ɛna ɔntumi mbɔ ɛbɛboa. nipa ne din saa. Ɔntumi mmɔ saa nipa no, ɛne afotuo deɛ ɔntu mfa, because abɔ asi ɔmo no na wɔntumi kɔtu ɔmo fo. Na ɛsɛ ɛnɛ Ghana mmabunu no yɛmpɛ afotuo. Bɔs ne mpɛ afo kyɛ sɛ baabi a yɛadu no, yɛnya afotuo bɛ mu, yɛgye sika kɔ didi. Ɛnyɛ wokɔtu ho afo wɔ kurom ha, wobɛtumi fo afotuo no adi sika brɛ me. Wotu ne fo a, wobɛka sɛ ɔpan ni mate, but ɔkɔ ne ti wom, wonim ne ti mu asɛm. Dabi. Ɛte sɛ mpaboa size wohyɛ saa yi, ebi a wahyɛ 39, 40, memete yɛ me nan so a wote ase, obiara ne n'adwen, nti obi a wokyerɛ mu kyerɛ me a sei na memɛyɛ no, but ɔpan no asɛm no ɔka, me ne ne nyɛ adwen.